nkunuma tenten che ni wura wokwanete entafo yefo ni bibia kwa no onim se de wudi dokono na ye woda na de aseda ni bia manikanika wura Nsini benya bibia ka fa ho agi so gusi de wudi pe na abobo ma ne fire se ka de pae na nkwanse ne begu ese nyina frido yin se no de ataku na nkwasere wose ye to amepe ya nto nso amepe ne pa obiri pantampra me hwene nam so gine sa de amekobere batabunu ho anche na abre na ntwe ma sa de ekira sam ani akoma ya de aboa na ntwe wose suonim se ne wura de na be kwasere so amna kofuntum asase anko na cha nkwasere so adidie ye bo se bra be ku abo so na sabe ya be pre akusi anko ya nya du fure pa ne ani bra na ye wo komusoro te so dwa asere we twama asme san to no bo ye pa pampam so a ne ye hye woden ba bia woso no be fa bia ye kwan wure furu kro hina bana wo yira wadwa bo ase ye wo chekere na bo ano won onim de ode ano sata twema me ntwe na makra bo akora wo fa panyini kyehye kate nani abofra kra ni mo biara nyina furu so ana akora so wo fa panyini mpa bo hye dane fidie yi no opani de opani na so na abofra akora wo yesoma kra ne di abodwode abofra ne ye ni me ni hu no ada akora ne ko bedo ankura mu nsuo na panyini ni fie kokko bi de ni ma de kyen so da wo tie woni na no no kure tururu aboa futukoko ni ono okoto mo nsena fikrom na so ye de na chie de ntina aboa preko wanya nwoma na kwa apia na aboa omfa ni kafufu nkopam preko ne efia kasa kwa apia de onini hu ni no kure nyame ne me papa na se me sesebe pe chi de ne wo afidi so mfo yakwa na kura aboa preko ni mo no dwampupuya bi asore a wo so ado saade wo so ado tem sebe nsura kokre omo ameso won sapuo ma na ade gu anum no amoboma won tene ya anase won ni fia anase wo fia ye mi se do nwene ntentan kwa na nsenwene ntentan na ne bante kuma nwene beto so edane fidie no kura empampa wo ho e ma ba mu ekanedi ya ho banchini wa de den kan fo fradu anim emfana ma boy ye hu na nabre wa chechire gu ye sa mfana makro na ne boma na mpampa jo ya wo tv ne bro ho a akoko di mfa tie sen ande no kura odone de ne ho akodi mu kura gu bi poso so hintawo no kura turururu bi poso adwuma ho ye ya obi nhwe obi anim na se enso kani amfanse ene fan hye kodo ase abusia panyine ye no nya na mfa so wose mafa meka odupon ho to fama to bi so ansa no kura ya ntena ho ma du mfrane mesi kroko tia emeje body abetuma betem emede ye kokko ma noros emane mepacho ya ntena ho ma du mfrane mesi kroko tia emeje body abetuma betem mane me ye kokko ma botokura na afi medi nkodo sade wa bra ye nwene nam ewe me dase woni pani ba kona awidi mo so anofon enam a ye nwe nso ye mfia senche etire bi so obi de besi anya adwene edem obi de besi bo otirimodan amane nye oyantosi kokko no de abo otirimodan bi akro ya ofuru si a wasi wote hwe so a wasi besi saka mfa na se na pusu kura manom na nkwa ye gina twa mu ande no kure turo abo kura wonkwa hayo enso womfa kwadu na bona dua no so fa kwa me na ndro no me se wa mane wo kira kokko baate a wo sesa na makwa agroni penyi fu agroni yansa pay when in na wa be si dan samio yansa pay when in na wa be si dan samio yansa pay sana ne bajimba yansa pay sana ne bajimba ebu beni atebe see ya growing cranny penya grow see ya growing cranny penya grow hey o se wote be na me so metebe